96.9. Kasia bono nie. Ɛha de nyina yetie. The Yale News. Yamamo akwapa afe tumilika neshia yen ewo Facebook no so na afense YouTube na yemfa kasebo no enchiri mu ankasa ensamo na endrada na eye brada na eye obenem bosuma ye ne toso aduasa baako ewo mfempimienu ne aduonu nsiemu na bupe fire commander ono ene wada odumija adwumayekuo na no ewo bupe na wono ba moden badwumade endrada na nya semkuma kura ni nyina ne sei enkwanhia SCM ewa sawaba number 2 eno no eye sprinter bus registration number no eye AS 9332-17 na no every bupe na ndi akire mum ewo kumase asante mantene no ena track ten bi trailer bi edim de ka tente de kwanya ntamu se tawu owie ye pe na otito dwane ya eka ho man kwanhia kosi yem na otumija adwumayekuo no nkrata no ba bonten echire mi sei emro mkopie wo bra nkwanhia ni sei ye no na nipa pode don crown 19 passengers ena mu nyina da adehia aboa omayi omakogu eye bupe aban ayaresabia na wo mu kire mi sei wo mante ne badwumaden ejira mo na so konkonden a wo mu twitwa ahye no esa yi nipa pode basa wo ma na o maka sprinter bus me yakopɔ ya adoma sa adehia yi wonom entimi anhwere wonom enkram na wonom nkrata ne kire mi sei enipa ne mu pode banan 4 emu mienu eye merema ene emu mienu nso eye ma mo nyina da etimi efirimu ewo mra omo kopie mu ewa yaresabia ho no mom na omo kire mi sei eposifo na omo ka biewom egusu a wonom hwehwemu ede afa ho na sprinter Benz eye car no said aye no in fact atete kura kofi bomode anafa pictures ne guso na Ghanafo ehun kwanhia ye ka ho asemin na woba eye Facebook no so said ye car na aye ne yakopon anim nukure ni esafata wani ensase ye ka kire wo kura tasaka na tete driver ne sade ho nyina nyama tese ehu pam na odumja adwumayekuo no ekire mi sem yemfa na ase yakese pa emfa ma bupe fire station wonom penipod da wonom ano STNO eye 2 Abubakar eye Sharif badwumaden pa nyasemkuma sanya wonom pa dia enkadehia ankandrada wombegu bupe ne tamale kwantempon no so nkwanhia no anka enyasemkuma kra na yenkwa homa no so yeboye homoden sei yensan betumi akaya Savannah Regional Public Relations Officer Edema Ghana National Fire Service DO2 Serebani Sadisu na kenede nkoma bisa ne sesese no enkwanhye na esi ye no adehia aka no mo wo hen sesei omo mu prepare no mo nyina ho atowo nom ehon sensem ne tesen na nkaje ne no edi nkomo nanso yegusu bo ne promo saa no nya de a waje su ntiso oje so a meresemu no ye ne bedi nkomo nti we ne rahosam a efri tamale ene bupe kwantempo no so ba nipa pore banan omu nyina da ahwe mo nkwa afoforo akanso da yaresabia a doctor fo ejina wonom eso Yentoa kasiabone so na endrab na den numre eye obenim bosome ni de to so aduasa ba ko won fimpimienu ene aduonu nsia yimu anansu kasie etoye ewon framampota nimu onoma eye omanfo be ya ha son de omufie etimi asaye omuni baabi mpom de omuti edebeto abofra wadi mfrihia no enkono wato anananom ewon sie de sanse na framana no adinye papa omodan ni na ebubu ewo Sena West District no ewo Ayabuno East Mountain nim na abofra wedding frisiano enkrono ni din eye Celestine na chese we free school aba one chese ne maame eni ni nua ketewa ada anansuo no ehya ase a ne maame ye na adwense nko pe baabi pa no ne mofra no akɔhye eni sa mo patre ya eye wo ebu ye ebo abofra ne so ene chese moja etu ni ye papa mudi ni du aya sabia ana doctor echema abofra no ato anananom ewon siedo na ya omanfo be ya ha so mo dan ebubu ewo potam honom no na wo so mutimi kopa bia amokopa baabi omonso ede omuti beto achese classroom honom ana omokọ ekoda ye na district chief executive ede Masena West eye Kari Fuseini ede adesre ede abeto abanyanim so momomodia embo omanfo ne sane be yo mbepepa bi papa ede amom no omonso omudi omuti ebeto ansa no omufie no matimi esi
Is working with our Nadumo department in the district and in the region, and we are also contacting the national level to see how they can come in handy to come and then support us, take care of these people. But that notwithstanding, we are also calling on corporate bodies and individuals who can come in to help, because this is beyond our strengths. The assembly alone in the district cannot take care of the people, looking at the extent of damage that this storm has caused. And Uti, a district chief executive at the Masina West, a Yakari Fusaini. Yan to Akasia one swear, not yan fayeni and fantremu, El Maikana, Yasante Mantemum. Na Adesha wanom e was a men in Potem, magazine fway. Andrada, one mugai papa, Rimam. Moja, say a two of menim, na Asante Mantemo. Afibia do moto aba ene MPP na omo abeje omo de ko na nisi aba na omo abeje omo de ko danso edrum puntu so a na mputudwuma no aba wonom sesebe Johnson aba abo akokwai na empanifo ne kiremu a abanda da no mo be fia ba nwa so aka be ya bosumi nsia pe ene wo hye ase se wo ye eyeswame interchange no na boa ama kwan no atumi atemu kama na traffic ahodo wesie no eso atumi atwa na de hye aka se kirem se eba ne sen ene ato aba ye ba beto aba aka bosumi nsia pe na wa hye ase se wo ye ayi project e wo mana watena ba nwa so mfia ne pode nwotwe wantumi anye wunim se wo be kwa na be hye ase abaye interchange anam ade hye ne buafu e kirem se enam interchange ampanifo ye ntiene suame ne potem ene oduru ho no ma wo kɔ Abrepo junction ho no ma ne race course ho ne ade agya me potem ana no amekɔ ho nyasem kuma ene yemfuturo pa ade hye didwa okwantempo no ho no in fact enyasem kuma kram wa mo kire mi se emfuturo no eku wonom adwadifo obre wo ma mutu kwan ebre ade hye mpotem no mi huna mane enti sabe mo ntumi ntena ho no ama mpanimfo mfo mo ngura to pressa intendada wo mo kɔsoso eja edugu katasim atwaja dutum kyehye no ekire mu a wanom ema obia ntwam ho ene ye hyenkani bia mo mane ntwam efiri se akwan a oman Ghana mpanimfo ede ade twom wasante mantem titiru ene wo mo waswame efa so ne nye efiri se adenti na da biada mo be hyebo na munni so mo be hyebo na munni so na ade hyebo eyeswame ne potem wanom ehuna manesa ade hye akase ekire mu se enam mfutura kom ne padua mu nti enanyade weni ene eku wonom omo diga ho no ma enyeye inti ombesre MPP ene NDC se de yakɔ so mbonyo so nti ombesre wo no mata omo hwe omanim so mamomaden ameye saa swame interchange ne dia enche ebeye sunesune so mbato ababio power sentiment mu de agitwere ampanyankopɔn firi soro no obehye omo so mkoto bente sa abato no mamfo mpenifo enkoto future na ekuyai regi awoto abamabo regi awoto aba MPP baye who be free so 6 months osemabe we abesi wo mesemabe we 6 months ekufu abo aba asante region tuma ho wode baye wode ya bro kufu abo wode ya bro aba no kwa de ye jato nyati antubie mo ye jato ya asante region sana koye ya twaba ya MPP lusi enti sema ama wo so aba na wo so ya won ya maye ya je woda ho e meju firi ho soja fo kraba soja ba ye ya pa cho ba ye wo tunfo eni diem na wo te kokoso ye hia mahama ye hia yesra mumla yenkamo yenhu adwena ye befa so aye kwan na wo mu de benfo jo beso da paye wo mu befu akwano ma bia bia adai wo me adai wo mu kuye ye bewo mo ba ni ewu aye ye ni ama mo ba ni ewu aye ye ni ama ya mo ya ni ye ya mo ya na go kuye yo ya brama and this is the people and this is the and this is the tiatiale ne tintin na ne say e ta change no mo meji nkwaya mpe mo meji ta he be ba Ghana na do ase e na futuro o be say mo kire say asumfie magazine ye pe ama Ghana enti we koso
one the me when say NPP NDC omo data Ghana Ekaka magazine media pro na de ekono chairman say check you want chairman say so magazine a wa mo ye be bono na mo we die DLFM 106.9 I wanom ebo o say chairman say bunsu kokko so mbehwe no na we de odi agora ombebu ne sen we eya de hia wanom ye adwuma magazine endrata wanom ekosi eye swami intelligent kwan se mfutuo no doson enti wanom ma obia mfa ho bio no emu nkyiremu ene ye de asumi ene ye wuo MPP ne NDC madia brache emu nsem ene ye de asumwe Yantoa Kasiaboni Suniambonremu, Ewo, Atoya Mantema, no Swafwa, no, and a shot this young Sam so, Ewo, my Ganemo, Haruna, Idrisu, Eden Sam, Edia Tuja, Musa, a binary Sijina, Yesombesi New College of Education, Ewo, Ezinilebo, and no, Ewo, Jomoro Municipal District, name, I know, Ewo, Atoya Mantema, Musania Beya. Omonso no moniama betimi akosuye no mu chema College of Education no mu besino ombesha CS no ewo mfimpimienu ne aduonu ensu ni mu no chema project yi ekakwan ya omofa so betimi atere eye teacher training ni mu ewo man Ghana mu se ne be ya desua ho nsam so no ebetimi akosuye na mo ne Ghana National Gas Company fo so atwetwe komo se ne be ya betimi ahye partnership ni mu so kena na etimi aboa na mpotema hodo mu hia so omonso no betimi aye ye project ahodo bi se wo honom no omo betimi aye no sanso nsam tuja echemu se wo so omutimi hwen na the old students so omo free ye secondary schools ahodo ne so no omo betimi aboa sa ne be ye ba desua ho nsam a bibia ebetimi akoso no de nsami tuja wa abro omo kasa Ewo St. John Bosco College of Education Endrada Obenembo somne de toso dia sabako won fimpimienu ene aduonu nsia ne mewa bro mo te govern board ana ye osofo na hwa desua ho so tuja na ochemu so mo beboa sane be ya desua ho sembetimi akoso ye no sanso ekasafa ye teachers omo transfer wom ediko manten foforo so omo beboa na omo so no etimi akokire ade wo no chema sajina sie we ya ade omo asini dadaada de biara da ekoso ntinsema nipa no bi eka no na ewose nipa no so omo to omo bo ase bitimi kasa ana teachers for amode omo kwa ekra mu nchiro mo kana teacher ni na ade na kwa ekra se ana teacher ni na we ni se ni na ye gina si aban no esi dada. I'm happy to note that government has taken a decision to establish a college of education at Azinlibo, Jomro, in the Western region. This morning I met with the Chief Executive of Ghana Gas to discuss how government can partner with Ghana Gas in the exercise and pursuant to the mandate of Ghana Gas to support the community in the catchment area of its operations, and in consultations with the Director General of GTEC and our Secretariat responsible for tertiary education, government has taken a policy decision to establish a new teacher training college in Ezinlibo, Jombo in the Western region. Work on it will commence somewhere in 2027, subject to the availability of resources that I intend to generate from the Get Farm Formula of 2027. DLFM 106.9 in that area to serve that particular enclave. Eni ya uti ye eyo swafo na hwa desua ho nsem so ewo man Ghana mo ye onyonyamfo Haruna Idrisu. Yantoa kasebo no so yemfe ya nimfa nkyire ma otwidi yampon Nyankopɔn adwumam. Na prophet Daniel Jima ona yekofale bai edema blood of grace ministry na ode asem atodwe kyire mu sɛ Nyankopɔn adwuma de wo ye na waye manim nyamhye aka Nyankopɔn din na mom nya sɛ wo ye nyamnya adwuma na ode anim guase eka twede yampon Nyankopɔn na osofo de nsɛm de tudwamra na ɔno wankasa asase yantama ye ɔno wane dia na ode ama na asɔre ne sɛ ɔmonye na wɔnom emfansi ɛyɛ ni auditorium kɛseɛ pa na ɛmoasɛ bɛyɛ a Nyankopɔn asafo mu bɛtere na mwatumi aka Nyankopɔn asɛm ɛde akyerɛ adehia wɔnom ɛyira sɛ bɛyɛ bɛboa pa na twede yampon Nyankopɔn ne ma yɛtɔ so mienu ɔba ebepia asase wesu a wɔnya dɔm ɛde akɔna henie mum na odifoɔ ɛyɛ Daniel Jima ɛkyerɛ mu sɛ
ene oman yi mu ye adwo nko Nyankopɔn asɛm ebinim de ye didifuo kyesanya asɛm kuma ne provision shop no eno ma no didim kyesana fu na wotwe ho onwene nipa nkwa se nipa yi obenya nkwa gie mpo wo mna Nyankopɔn ba ne me yeto so mieni nya wonom ena wono nam senkyere ne kwan so akodo de onim de onte o so Nyankopɔn de na di no mu dwisika gu mbotom se yia etu ba bia tum se asofo de dai o mo ka se ba tum se yes nya me nipa na ebai ne hwe hutom na ekom de asafoma na nsɛm anim no twa nkontompo didi o kyerema yɛsɛ de anim guase ba Nyankopɔn esunti obɛsrɛ Nyankopɔn adwuma no wo ye ne ye ya ɔde ho anim nya ne nhyira etema na mom so ye wadwene sɛ obefa kwantia so gidi Nyankopɔn adwuma ma ugu Nyankopɔn anim ase na ba ne saa pɛ na fra Nyankopɔn de frɛ wo no enye no ne ba ne saa Nyankopɔn adwuma ne gu ho fi pa ɔde nsɛm sei edito ye nsɛm twere ne Barbara Cranton enim. Eka said ye nyina yim say onipa bia or respect etire no oma onu say enimguase ba bibi oba bia enimguase ba eketire no enti de ofre ye no say wode Nyankopɔn de a say de ye bia no say eketire no ehye Kristo din animonyam Bible say pray na wofre bagakra bi ne wayi wo ye say enti bi fire ho enti to obi ana je obi so ne be obi atai de nyame afre that no ye nyina bebu atai enti de menim nyina ne se anya de nipa dodo ne eye na ye hwe na emu be nyame aka na ye amen ye me ka nyina ne se ye hu ne se de bia ne se hu se obi na adwene na obi na ko wo a wo hwe se de penechira enti na mesre me pro ne nyina ne se ene ye hwe abrabo na ye ko no a be ka sa ewiase ayede ba de obetimi ahwe ye nso ahwe ye kwan no woni owura Jesus enti mesre se omu nyina entwe emeta Kristo se ya ba ye se Kristo ha e de asodwie e ba mentem mpa ye tie ene anu kro na momu nkofo ni bi ade a mo ye ne krom ha no ehu pa enti eye se waka no kre no edi a wotie prophet Daniel Jima ono na ye founder at my Broad of Grace Ministry ena wotie ni nin na eno wa kina dwumade na se na osai bonsu a otosumi no ye hene edema eye metiam ewatwoma nwabiaja mensenem ode abasobo kese pa edebo prophet eye Daniel Jima se ne modembo a obo ene na do na tu ho ache honhom ne yade ekonkan no no wanka se tumi atam na sase nyantam sasafo ne nye enka Yakopon asem na ensa kira amanfo nyina adwena eye ebeboa makuro no so atumpon ne senti amanfo nyina hwe hono munsua eye prophet Daniel Jima anamontu a watu ne esapa watwai na no beboa pa amade hwe mo ne potems ne makwanka okirema obom pa ese osofo nkoso anka no kre no na emo asabe ya ne potem ho so ade hye ne benya dwensa kira na Yakopon ba ne maye tosu mienu a omatumi atumi akwana hindi manu achi kura mpromunya adwensa kira so betumi abobra pa ema ade hye am wonom ewo emetiam so etia abobra pa makuru no atumi atumpon ema ho mfaso no aka oman Ghana nyina Because you nipa bebra obibia sore na nidi edie enkunti eno ade bebia sore no na eba ati bebre na afa yen sofugima ene na sofo ewo ha ya ekere se binye ni edie nkun asasi ya mfa ma ne se ka wo mfa mebia sore ewo no ane dia ya odi si ni fie atenem ba ye hwa ne awo ye ya agene ewo ni tirimo ne se nipa benya nkwaje nyame ma ebenya kwanje enu nti na ama ode bia sore no na ya desre ne ya sem a ye ka kire wone na sofo ne se agene a wonya de bie asore no ye kire se nipa be nya nkwaje no onkosoma sa agene no entana ha ne so okosoma sa agene ne ye adwuma ni aka bia nyame de beche no esan se nyame na ase ye hwe na hini ene ne tene ne kane nyasa wo koye adwuma po sika nkon ba wo hwe se nipa bia ebedi yie enipa bia bekoso no atimi abobra pa nyame be hyira na ne esiwa ni so nyame amana ekese tini a expect se osofo ene ne nkrofo betimi a ene se emetia mu man o mu beboa se no obi o ha wonim kra na nyame mfa esofo jima ene na sofo so na ne adwene na chima kodi ba bi no emra fie na ye nyina aye mfa kroye ensoma eho hia Sajun na chimpo a Nyankopon fa sofo so na emra fie ene a wuti ono ene ya de hia wonom ewo emetiam ehene ewatwoma nwabiaja mensenem ne din ede nana osai ponsu a otoso emienu na mane boyi
Yen sem twene Barbara Kranten ene de free Asante Mantemo ebesom yen. Yentoa Kasiabo ne so senia afibia no JHS mofra no ekotro BC nso he no eye mfimpim yenu ne aduonu nsia imu de ni de eye semtro ne oye adwuma ewo wuntumi multimedia sanso anoye eye DLFM yamane boni ewa santimantemo eye Mr Samuel for wibuaten Achre said send de bia oya dada the masku mo from okotro bi sunso he no say or the mathematical set e the comma second foundation no mo asante bekwai e no e wa asante mantemu sene be ya betimi aboa na mo fra ne so se koba so mo kotro nso he na omo nso ebenya e mathematical set ni bi etimi e de atron no chirema ya de emia bebre na amofra ne bi wo ho no ma eba ne man kitinkiti se yo munya ska entimi emfa ento ampeso mba kwatena examination hall na mathematical set ntino muntimi entro eye nso he no anunti anode ko esa ne be ye betimi abo na amofra ne so no etimi enya ne ma beboa wom e wa bro mo tron so he Esenye umesua minye jese bana nka medina ase second foundation ewo asante bekwai omoto monsa e de frey se omuhia yemwa yenso market akokodu BC so no na hu behia se yenso be donate market one set of box baako na de bre no se ne be ye mo frey kwotro BC 2026 no omoso benya mu echefa te ubisa media market na e be donate e de ma empo hwe last year 2025 BC a ye twere ye wa manse west krobiti se manso atoble kro manadwa ya ye kwache bi e this year so no for we Masai Tracy was inside boots uniforms any pens any market in so no yes had be call amanse west manso e o manadwa atobre krum empranias ene na hene o monsa be come say Ken Foundation e de to menu o be kwa de to menu no e so dwumedia media no be na media sen so onso pe moade a na hu benya se me ba na be support no na ne mu a onso de bo asante be kwa ene amanfo wa se school for no na menu say bo atam school na be ko school bi mo pa no na abofa bi wo krampo a uniform a ehye no na atete eno mi husa na ye me ya se me metam no manfamu bi na denti na me nua bi so fam ko akokoye omo emwa eno na aka me am se last year ne this year 2026 no esem se to na mo na me sa ko sa Enquires tetesa no na me kokko support wo ewo omo adusua modaro Ye Mr Samuel for wibuatia ono eye DLFM yamani boni ewa santimante musanso na yansam twani ewo wuntimi multimedia na enu achi ana CEO Edema Second Foundation Mr Simon Saken Foster Ejina Foundation nini na anemo ede asida PSA ede koma Mr Samuel for wibuatin se wetimi ama mofra ne so ade sua ho nsem atimi ahia no no chema ya ade Mr Samuel for wibuatin bo ne ho modin ye afibia mu se koba samofra no ekocho bi sinso he ono so no etimi atoto ne nsa se ede niam kakra koma mofra ne nto ya ade ye papa nyakopon onhira no na omo krampo na ya ade omo so no ete one student one mathematical set campaign na no krampo no ade omo yesa ne be yo betimi abo amofra no na niam ketinkete no munsa etimi akebi Banka chofo ya ne se me ho adwiri me pray yi ma na anwe nsusuda se me hia godly sense e so free no timi adom sa achede we ye me kan nyina ne se me so free ne wo ye bia nso Nyankopon enkyere wahye na ekonkan e wa brapo mu pacho de metima kan no me da na se a enwie se twan me hia aboafo no mabeso masene amadwumadie na me pese me di no on the 1st of May 2026 me hia aboafo pa DLFM 106.9 Eni ya uti ye CEO Edema Second Foundation Mr. Simon Saken Foster na manibo yensem choni Samuel for wibuatin na different sentimentemu ebesomye we ye nyina we so na ye kenka madwenkyere ni bi e wo Facebook enfan sommom na me wo fa se Dr. Dambro odiaba ana wo se wo hwe life edifre ye bremso apawusika meda se odiaba wonsem ne de amanyasem wom enti menkan comfort meti de aba na so ma ya hawo wofa Sammy B ene Adjoa Agyei Sikapa fantastic news in fact wose wosere yen wehye nana ya adepa ono no oye DLFM Enquires Association member a happy glorious birthday nyamenya ne kese ye paramodo no papa na koma so abisade bia ne mpebe bo no kokwemu no ono twede yampoyankopon ontie no na onye mfama no so happy birthday enkonfama nana ya adepa we ya member at the DLFM Enquires Association ye show a happy glorious birthday nyame hira opi na ukuoma so modo papa
na Kofi Parliament the abana was say Ghana is a peaceful country pia wo hwe live edifiri agona Bobby Kuma apa Kofi Parliament and what the buy na Steven Atawiafe the abana was say omaya ha Kwadwo ene Adjoa Agyei Sikapa ababio wedding eka ho was say Kasebo no in fact the best among the rest keep it up or say hey Ghana de bia nkwanhie se twidi ampo Yankopon ohu mabo pa great we afini o de free tama ena o de free ede ebesom ye nyina we tina Kasebo no ye mu no komu se pon na ye nso na Adjoa sik na mpamfo emeje akonwa no fi so ba ya che pam nansa na ye be kona woda ba ko aye ntim free ho no na ye nso de konwa so Kofi bua me na memfa birthday emfa me wofa si ni den edi Betty Kumsin ego Michelle Camp eho no no go gbetiri na ne birthday so you wish a happy birthday, long life, happiness and prosperity with good health and best of luck and you wish ediama yenua ba ya de nyina Betty Kumsin so ho fa Yankopon hira opi na onya wo kese yempa ya bɔne Yankopon ma wani so ade hunu nyina mre mu kukwa mu mpa ya wabɔ no twede ampo Yankopon ontie wasopam happy birthday we everyone what sister Abigail Kumsin and I say yen wish you happy birthday come pa ne bro for the buy and say I wish you long life, a happiness, prosperity and good health. And was Sunday about send your best of luck and always say edema what the nyina what sister Abigail Kumsin and I say yen fa oda sun ku we no yen fa ma continue Kofi obo and the pian so the free pie man temu ebesome Kasebo ne de asi emusemufo ne ye maize mebel antwene se mo ede ema yen champion Taylor bemo obo ada edian ekopie mu wo Facebook and afi YouTube Kasebo no wunya bi ehwe ya ne buani ba kopa obo ne chidom eyem wo fase Michael se etachiri me Facebook ne YouTube eye adwuma asanso ye maye moral support fi ha no ma me wo fase obo adwuma pa mresim metuku kwa ma no sanse na DJ Zigibi Mr. Samera kwa echinchim kasafiri mfuma de sumi ya wiei akenka fo ye mienu edi ameje so yo wofa osi ade ode one at Nhyiraba Kwadwo Sammy B mahuteden ene bantwede bona na otafrija mene mo fa se ba Adjoa Agyei Sikapa ubekọ yame ya adoma kwa no ubekọ bi me ba chai sa da ben ya Easter na Friday we ya Yesu obesore afi na obewu na wasore no kwesi ada na Palm Sunday no mo ye den ene otena efrumu no so no na ye de entoma sese okay ene na nsiam se washa asore ase me say Kasebo no ye bunu komu na Adjoa siriki ene na Palm for betena se dira wadwumadi no ene ensam na hyehye ye hu abo apesu from samle kopem no miensa eye wono mo bra eno achi me wo fa se silver lady fita sa kado famitu oba betena se abesom from exactly 3 p.m. ekopem 6 p.m. ni asande Kasebo na brew ye wia afiba radio ni ane dia kopem 10 na Zigibi asum kopem da sa de bechi ene obewa obeda ha kura no na sema ene ade am enti ba munyina moniti ade hye na me wo fa se Giladin maame ono owotema ewia imechia no na ono na maame na abusua ni nyina Giladin owotema na afin so me ya me wo fa ma de nyina mesofoliata Mr. Oforiata over dental container incoming MPP constituency chairman bosu ewia enchia kese ko mo nyina moniti ade hye give us P capsules give it to me baby